Bedem na wagye me so say yes anim aha ADUMASA TV but modern say subscribe dwumadie no wa share dwumadie no enso ama wonua enya bi ahwe YouTube ADUMASA TV and Facebook so ADUMASA online TikTok ADUMASA TV follow and subscribe all the social media handles ne follow ADUMASA media enso so ewo honom enne say de monim ne teacher kantanka amane ne amamre ban Ghana titiri ni Asante ya bakwasem de ya wontumi nyini mfiri mu okunini a wanfa na amamre ne amane eni agro no wasua mu enya mu nimde ene ne mesano no ba besi nkonya ne ya twetwe nkomo nenne ye ba bekasa afa ahensie kura ene de ekwan ben ye fa so de obi esi hene na hwan mu ne woso mu de obi ba se wo hene ye mompre teacher ni ye ne no entwetwe nkomo teacher akwaba mejo so apomboko de edase ene we yasem bisa na etiawa ahensie edi ade ene ahensie ehu niema ana yete niema mienu no asam ahensie no ahene ena sie sa se de obi gina baabi ana ye de obi tena baabi ana ye de obi koto baabi na ye de dwumadie bi ahye ne nsa ene reference ye de ni si ye de ni si de ben ye de ni si se ohene nti ohene nso ye de ade ohene ye obi a oda amane ne amamre kwan so no oda omaya no na oda kuru ano na oda nipa kuru bi ano nti saa nipa no na edu ho se oni ho a na afi se hwehwe obi si nanan na de no ko si nanan isan so ono ye ohene nti no na kire se de no ba na ye bi si no ohene de no bi si ohene na wafi mu na nem eno na saa de no na ye ya yese ahensie teacher wadaroma ukasa ye mu no wo se yekofa obi de Shibranti bi ba se ye de ne beto edoma no se wo hene na te wo no wo sie se wo hema na te wo ye mra we so wo hene ni kuro bi so wo hema ene wo kuro bi so ekwan ben na saa wo hema no tumi ben ene obefa so ade ayi de oba be di ade mbembi no se wo hene ni ho a ene esi wo hene ene wo hema nso ni ho a ni si hema na yesi wo hene no gina wo hema so ene yesi wo hema nso gina wo hene so na ohene no de ne de ya na ekwachiri chen ohema de ohene ene ni fiefo ene omkom tribo mu ana omayi obi abase ono ohema no ohene de ne de ente saa kire se kwachiri chen saa kire se ohene ho wodom ne ho dom no a wo ni nyina ye ne mpanimfo omo no nso ye yemfo nkuma ndi saa yemfo yi nso omo wo bibika ana bibiye ewa hinsie no ndi ejina ohema so de na kwan fa so ndi ejina ohema so ne se adehye ene de wo musi ohene ndi krobia obedu so bia no kuo a ye frɛ na busua kuo ebe ngotwe ana nkono na wo ho no ohene no mpempi na ɛsɛ sɛ ofiri baako ofiri na saa baako na ofiri mu eno amu nso na obefire ye nsesa no sɛ bia ɔyɛ asonani a asona no na bedi ohene no saa so ye dua nani asa so ye ɛko nani a ano so saa endi saa krobi anso abedu so no ya na esesa krobi ho a obedu so no na ye wonkura ebia agorafo nkwa na di so hene obedu krobi nkro ahodo obi so na aduanafo onye aduane ne a ontimi ni so krobi nso nkrobi so ho a sa wonya ko nani a ontimi ni so hene ma na no nso ni nyina chi no a yakase ko na no nso nkire se ko na ofiri baabi bia keke ko na na se dua na brutu a ofiri sa kuro num ndi ye waduma se ya ko na fo na edi ade ndi ko na fo ko na bedi sa ko bedi akonwa no na no kura mu no ye abusua no a edi akonwa no ko na de nso ko na soronko ya onde yayi wo masi wo sesa fie we mu die wo mu na o mu di
ehene nti no esan se ye nananom ayato ho se ye di nade no ohima na onim nade hye eno nti na eja ma no se ono na onhwe se ebenya obi afiri ade hye no na ya boa no ama wode na si ohene na jese wohima na abre nyina ye di nade ni nti no ye hwe se wohene ni wa wohima wo ho a ono na ensi hene na masem bisa we so ehia me pa wohima eyi wo bi ede ne ba sa abusua ne mpanifo wo nkonwa no no etimi ka se ye mpene so omutimi ka emra enipa ohima de no ba no oye wudi ni ana wadi awudi sambi ana wadi awuruka sambi ama ye de na kotum afiase onko afiase kura obi agetum se adadi se wadi bone kase bia de ndi ehena enyeyi na se ansa na wo bedi hene no ye behwe saa ne ma we nyina wo ho se wo mfa wo beyere uni awu nkoda afiase da ye behwe saa no mani nyina ansa na ndi se ye nifa so na ye de wo ba ene na nkunyasofo no anampanimfo okuro no mo no e be ka se dabi onye ma se wonni mu aye kai wo se ade we ene amane ne amamra nkonti ye no ye gitum se fa no bra nye yi ndi sana mane asemo akom ne nkyere mu teacher kantanka medika aka kire mu se asante ne akan hanom no man Ghana mu de e ba na mamre abakosem a odi mu akotene teacher nipa dodo sen ena akonyato a yebeyi wo mo de yakọ anase wo hema ne hwe anim se mumfa nipa time la na me aminyi baako ana nipa dodo sen anase baako pe na word baako na ne beko ana ye wo nipa dodo bi a no kopem number bi ansa na edo makọ hema ho no wo yimu bi nipa no sa mama na tretre nti kuro bi kura na obehu a obehu na enye fie baako ebusuan baako de na nso mu achiche na ebusuan na bi a omo ewo efie be na ne num ya ayi adehie ewo mu ba sa omutimi ka se ye efie no ayetimo no ye de baako ba ana mienu ba we nso betimi aka se de baako ba we nso betimi aka se de baako ba na se fibubuwa no ye be se edua na je se nipa du na eba fibubuwa no ye num a nipa num fie no kura bi ha fie baako obetimi de mienu ana me ansa firi mu aba ni nyina ne se busu apani wo fie ho ene busu afo age atum se ampa mu firi fie ho we kire wo se ni nipa dodo bi a ebitimi de ya toso se nipa se na wo so mo ba dodo bi a omo ya de hia omo pese omo ba de omo timi ba dodo bi a omo ya de hia omo pese omo ba omo timi ba na ansa na wo yakodwa atoa dwatoa no ye wodi ye kosi ne so wo ho anase ye wo nkrofokuo bi ye de ye ti dwatoa hina anase dwatoa hina wo ahemfie ho no ene ye di kosi ne so akonyato adehye a ye wo efie ho no fanse edu na epre no dwatoa ni nyina ye kwa akoma hwan ansa na ye yibi e de aba se o medi hine yo se de kana ohima de batudwa ama nkunyasofo anampanifo okuro no mu ate se obia oye dehye a opese onya akonwa na obedi bia omesre na efie bobo no nso aye ka no nso no nso akoduru omo saa to bia nim se ohima se yemfamra nti wo kwa na ahombo a wo ho ne se wo kwa akosre na nsre no na ukosi obi so obi a ukosi nso eso no nso ye ohena ne muduro na hene nso nchichemu wom ye odikuro ye o abrampon ye o manhene ene ye wo Asante mamu ye wo sante hene na eye o pe sante hene anasa o pa manhene dia ene eso koma o manhene kosi manhene so e ma na kosre ohema ama se wo ye abrampon so a eno nso betimi akọ amanhene wo anase abrampon no bia se bi o mmoduro na emom wo de kwa na omo no de abre
oma beka akire ohema to ohema aboabo nipa dom na no ano no ayi baako baako no obeyiye no na se ne ho ni asem a ene na oma ni nyina acha na chi aboa no ma na de na de na siso na dwatoa no eno no okra ensa ene sika kakra ye friend boamu ade ena odibeko ani se oko file nomination sane ko na nyese ye ko dwatoa wo dwatoa fo hene ho so no de we kuma bi e ba hensam mu a na oko ahem kukuruko ho ako sere afi wo mo no ma be ka bi ama Mababe kebi ede amau yesua de bedem YouTube ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok so ADUMASA TV. Teacher ye twa enko mocheche no so de a saa nipa dodo ye de o mabere na nahime ya na nahime yi ba akoi abusua no enso etumi si gina yese da bi ye mpe de wo hema na yi no e ma ne ye yi ana eno de efie asem oyema no no ngwa ntimi ngosha dem no ono ngwa ngase de mi yi ni wa bra mrewa ofie ho ya o munim de e wo ho wa bra o mo amane so yes ade a na omusu bitimi ahura gina nanso ya mpempi no na omu nyina na dwene ho ye yakodwato awie ye yi baako e de ebiem na dwato na chi ne di ho so bansa na fi esese ohene no ye de no e quantity de ye yi no ndi ye pe baabi e de no koswe na afi ye kire ne nema ye kire no oman no mpani nsam ya abakosam ye kire no asa ye kire no ntumafira ye kire no se de sikasa ye kire no se de ye sini nipa etena ni nyina mre bese ebi anansa bi ekopim bese ededuanan ohunu ne ntamu ana wonim dada na ebi anansa pe na awie onim na dada na wonim kakra na ese bia na wotwe ana na wotwe mienu onim bi kra ene na esese kobia ededuanan na se ye wo ye yi wa yiwe ne de ye wo ade a ye do ba bia ye do kwa akosi me soya me sua de matematia apatam apatami ya apata ya bo ti se de ye di dwa wase ne ye kotena ase ana se bia ye bi na wo ho efe na apatamu de bi de nya pata ya bo na nya canopy ye fie na ya yo ye yesi ho se ho na okotena na nkrofo sore ya be chiawo na afutu bi ho ha de amawo na nkyerechire bi ho ha de amawo sisi ha no oba hema ayi bi de akosi apatam na adehye ne mu no abusua ne nyinaa ne watu ahene ne mpanifo no omutimi pode na nahema no ayi no ekọ ede omo de eba ma ne yiye ebetimi asi emra ohema ko yidie sebe bibi won boni wono se de na wokan ndi ebasa de a ene na yasan ma ohema kwan biom se ko sesa wadwene se nipa na ode na ba no wudi sem batan ndi ene ne suma enyiye ndi fufuro maye wa ifri wa ofie o mo abesere ye no bi we ni wa se de we nsu koyi na eno nso koyi na asamkoro no awo sai nipa no ana no nso akaje se no nso yempe ana se wo se mpene na de wo de na ba no a de a na ya ma o se kwadwene ho eno ye ba kono no wo sa de no ba ye se sa kwadwene ho biom mienu no wo de no ba biom mu se de bi me de no ana mpa se sa kwadwene ho biom miensa ne nyina ba na se de wo pe na wo pe no no nso eye onye papa no ene na mpanimfo be kwagina na omo no a kire wo se we de ye nkofa ye fie ni na ye de no bo wa ofie ho no ye hu adekode a we de aye wo anti wisi chinchina wo no anan so onye ne de ensa atene ebi so ama se ne fa eno bre o ma no giri se we ba e be boye
Nese o man gidi se beboa ye dia nese na nahema so pene so a watie wo mo di na ba so o mpene so ntina ye yibi amano ye yibi ade amano na apatemu no ye wo ebre bi a wo bedi na apatemu ana se wo de unimade na eno ase wo ko ya wasa ba besuan unimu a se ne unim nti bia obi a unimade de ye se nda makoma adadu anan ndi winim bibia betumi adi na nu na ansa na watna ho ame abekira ho na yaka bibia akira ho ndi na wa wonim no de ne obetna ho ye bekira wasa ye bekira ho esa apatamu ni me koso apatamu no ya hensam de ade bia so hene ye bia ene ye kwakira ho ye bekira ho krum na ehye o ma ono mbo hye nsuo ahodo a wo kuro no mu na chiwade sise bibia sinkusuande e wo sa apatamu ho no no nipa na tena apatamu mu awie die akire sene wawie dia yaje watum nti wobesai akire wo manfo obesan akire wo man o man no bebo peda bebo dwa ene mpanimfo ni nyina aka ho bi ya bo dwa wo ho na mpanimfo a woni wo mo bu o man no so wo ho na wosai akire wo mpanimfo omo nyina abom na wosai se wona yiwu se brabedi omananim nti usai se obaka no kure obedi mpanimfo ni ense ade papa bia ense wo ye bia no obeye uhuri gina obehura gina adi omananim kwa na se wa fa amanu ye na amamre kwa so anya ade de a ene oto omano entam do o mantam so to anse ye twa so timi tu ade so esa wo de wo ba wo be hyebo e de o man ntem ahyebo tu wia afi de waye wo hene de afi na sekade no na o mu ntimi nso ankyere ofisi onye hene ti ze no abaye hene no afi de wonso trase na afi ye nyina aye meso ankyere o hene ne so awie no akere wo man na awie wo be sa age atena so afi de waye hene na ne mpanifo ase abesuan e de akere no enso nso ye be ne da saa ensuaye a wo sun akere wo man no mo besuan akere no ene de ye ba mansia aba abesuan enso ye be ne de mansia de nyu bia na ba ho aman hene na o mu so akere o mu amanfo wi a o mu san ba mansia e besuan e wi se Asante man na o no aman mama na aye nkabo mu ndi esa mama na aye nkabo mu nyina mo so trase na wo wabeka ho no afi ne waba no wo so swai echiro Asante hene na amahene ni nyina wo nese amahene a omodi ka da wo Asante hene ho ni nyina de omani ehu se wo so wabeka Asante man wabeka Asante man ho ahinsi ADUMASA TV o YouTube Facebook ADUMASA online TikTok so ADUMASA TV follow na subscribe dwumadie na wo hwe ni nyina na wadwenkyire nyina so wo de befa comment section honom yensem bisa ba ko mienu pene ya sori so teacher wadaroma ekwan ben ye de yesu ayete yesi yan wo hini wei oba bedi ade na obefa obidin agese ye de ade mantam na ni kyekere na ni kuntan na wakonkonyadan mu de ne nsa akwa soso nkonyam de obeso mu no wo hina wotena sa akonyan so di ne de be ma no sa na ti ana nye santimam ahade Asante sam ne yeka asantimam so ye nyane sa se ye no ne se woni ufiefo na badwena ho idin a ope na wafa na ode abesai na ye nko chichiri obi ani mfa no nkonkonwadam efisa Asante oye odehia onkonkonwadam na wonya meye wo hene oye hene wi ansa na otimi akonkonwadam ndi wonya meye wo hene na yere na de konkonwadam ko kata wani onko nsa Asante mamu die wonya dehia wuwura nkonkonwadam onko na eno nyina nso nkamfu ano yenka hu se sa na ye no a nkanyimfu ni nyina obia din be ya de kro ampa evise nana kudom ena odi akonwa no edi kan na se ko chichire de o ba ni a ho akonwa no obesom okusom kudom na kudom aye mienu na ono nso ni ho ade otoso mi ansa ba kudom ndi na je se nkonwa ni nyina ba ya akonwa ba ko ndi Asante mamu de ye nyane sa
ye nyene sa wa wo begina wa na mo ne abusu adwene din a mo de ba ababa bedie ya se mi se twato ye sori dwumadie ni so ansa na obi ebeba bagye ye bagye obi atum se wo hene no enie ma ben ene ye behwe afiri nipa no wansa na ya gina tum so oti o mam odehye ese o maame ene firi sa kuro no sa ye wo kuma bi e wo kuro no mu a wo ko wo ba nyina wo ne ye nyina yewe yes they do wo ye dehye no ye ndi wo ne ye na se bi a akoda o ya akoda nti eduru ba bi a na so jaya wo jaya ye mfa mo ko adu ne mo mo nyini na woni am Roberts na namo a yesa won ka ho wanyini na galamse na wona wo ye gangari ya dia ni mo a yesa adwempa ni uturu na esasa wo ye obi a wo ya ututo nsam emra kwa so wo ye boko ndi wo ye gidi ya tokopefo a onka obi a obetimi adi hena ho se oye obi a wadwene na wo de ye adwuma nya okoma nti se wa bobo wason wo ye wo basaba bi ne eje se wo ayi ye amane ye kwa so nya no so na wonam de a ene na wonsa wo hene se wo se wo hene ansana ya de ahini no kura aba kane no na ye chi obi no e ma ne ye hene no tititi no na na wo ho nya chi obi ebi ni wo ebi wo ha sai ni pa na hwe no on na de no fata na pa nti fiofo no ebedada wo na ya chi wo na de my force na de wa bi di wo na sane mamu de twam da mfie hebi a ebi wo ho kura no a nye Asante say 2 peso so 2 di ka peso ne na ebi ana Asante na mai na samra Asante ba no de bepem na de ye sa no ma se ekochi obi ye pre onwa no krofo pedi na ere na ye ekochi obi nti ye nchi nti no ane se kane no sukra na efie wa fiofo no aka omtribom ya dwendwene ho se asomasi ne afro ne de ato anim na yenko dwato dia na yenko pre enne de ya dos nti ya wose ko bibi foforo abem bedem aha na brema yakwan me de yenko twetwe ni nyina aba na wieye YouTube se de medika aka che ne ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok so ADUMASA TV. Subscribe dwumadi ni follow ye wadwenkyire nyina de befa comment section wonom wo yiri kai heba bites waso yasene ena mai eba besom wo asomdwe midin ede aduana de hye bedi akon yakram